Hai eye akofena media sun enie. Yema obibia akwaba edeba akofena media fidikesie yiso. Abusia na me ka kire se ene na yeda edi nkan na woni akofena media ahia. Abusia bomodena se obe subscribe ama akofena media. We are notification bell no turning on. Eba ne say ye video subia no a ye de betu mu no ye post ye no na wonsa aka. Na so wanye ne saade a ane obehwere no ma bebre esan se akofena media ahayi de ensem a ekotwi ene breman no ahayi enani nyina ewo efiriba etoye no a akofena media ntemo na yensa asom na ye de esom ye tiefuo ene adofo nyina ensem bi enam emframamu ensem ben ena enam emframamu a me no eba betie eye videos eye Apostle Dr. Kwadwo Safo the late me no kasa wanya ni ba bi ekoyi no ne ho ensensem a abusia etwe ne sere ene basa no me no kasa ye no ensem no aye haja won tentam fidie kese no so na nka enim sanka fi asem de nka yensi ma bonten na so se de afisam ni nyina eda social ene ni media no so na ye beka ya Apostle Dr. Kwadwo Safo firi mu no ne ba ye frɛ no akofena anase ne din ede Kwadwo Safo Jnr ye beka ya ye de press release letter eba bonten se eni kwan se ajapade wo ha nase enyuma ni bibibia papa no ede ne toto ano no ye beka se ye woni nkonsan che se ya pam no afiri nyuma ni bibibia behu se de letter eba abontene kire se omon pese ombehu se obia ne sa Kwadwo Safo Jnr yi no di nsawoso san contract ene no ma bi keka ho sa no ma no aba abontene na abusuya ye da sore ya akofena Kwadwo Safo Jnr de ensem bi anase wode nsem bi aba beto abontene after that sa letter no ebaye no ono soso no wa ba bonte na kwan ofa so a okasa no me pese minu mienu nyina no yenkonkotie Kwadwo Safo Jnr ne nsem a oka dodo na afre no akofena yenkonkotie ne nsem a oka no emra ye ba me ho no mo no ye de beba beto amoso. Example of a nobody to a somebody, a typical example from total rags to riches. I'll do it. I'll achieve it. That it's not going to be easy starting from scratch. Putting everything that you have, everything you own, everything you are aside, and to be somebody that you are proud of. You can all be proud of something. But how do you start? From nothing. That is the next episode of what is. That is the next episode of Stripped Down and Man's Tale. Unfiltered. Think of trusting your makeup and no, I'm going to come to you with truth. I'm going to come to you. Expect my podcast. Expect my YouTube channels. It is time for the truth to come out. Akukobeko boko kro say. Let me watch now. I'm talking about whatever that I've been able to achieve, but from tomorrow, it is going to be how I got here. From tomorrow, I will share experiences with where I have been when I had nothing. And it is hard for people to believe. But there was a time like that. Thank you. God bless you. Good morning. I just assume you come in. Amen. Okay, yamamo akwaba ebiem somwa mahunu nsemu a akofena na se Kwadwo Safo Jnr oka ne nsemu a oka ni nyina no ekire se be ma de o hwe ase a ene nkire se da ho ese so wo sore enti one de se oba back to scratch a enhanu na emomu no obebo ne ho modern se obesore agina ne nan so esan se say ya bon so ye be ma yi de no
be man na no maduru a enwono empadifo so se tuo to a esi be mabo nti one de na bamumu ewo abrabom after say sansam no achi no na ono soso no ode nsem sei aba beto edwa na ogina ne portrait fan mu a ohwe ne nkokọ emu na nkokọ no ba ko bon ye kokroko na o se kokroko akokọ be bon na ade ebesa no achi ne biem eho soso no Kwadwo Safo Jnr nsem a ode tu udwa no na enu na chi no ni papa ti ase no the late Apostle Dr. Kwadwo Safo ti ase no o grantee interview a wo kire say odi nachi agya ne ba Kwadwo Safo Jnr esan so ohunu say Kwadwo Safo Jnr ye obi a oni ne betimi ahwe nachi na o ma nachi anya basa yeso obatan bi awo ne ma wonimni a okita adwen a dachi so woni ho a obetimi atoto nachi na o ma nachi nya basa saa na meka say Apostle Dr. Kwadwo Safo oyeye ohunu se Kwadwo Safo Jnr a ye frɛ no akofena no oye obi a ono ne betimi ahwe ne nuoma so ye obetimi ama nuoma adoma kyede a nyame de ma no enya kwa na ebeka wo abusua no mu enti nsamo a emre papa ne te ase no ode to udwa a ekire se ode nachi agya Kwadwo Safo Jnr a ye frɛ no akofena no eno soso no yenko na yenko nkotie na okwa akotie we no na me kai wo sesa unya subscribe ma akofena media mesre bo modern so be subscribe ama akofena media uwie a se ne me bo won kai e kane no o notification icon bell no turning on fama akofena media afi comment section no fa wo comment kogu ho no mo fama akofena media yenko nkotie emra the late Apostle Dr. Kwadwo Safo otiase no ninsem a wakan a ekire se wodi nachi agya ne ba Kwadwo Safo Jnr no yenkonkotie eno soso emra nti gofo ifi adena wo se ompa ba wo ho adena de bia okuzu a opia Ghana man haje mantemba kokra ya asem na oje Ghana saje bi menyina on se Ghana for no yeti ase wo ha baby afọ beti ase enti na metiti Kwadwo no na Kwadwo no so atete ne ba enti ebeye awo antoa aso enti mini okra no a ewo ho Kwadwo so ni ho a ewo ho na ko baby anu wo Kwadwo yi me ji se dodo na wa na eyobia nwanwa na Kwadwo Safo Jnr na Kwadwo Safo akofna Kwadwo Safo Jnr enti potin ana wuye no yenim se eye wo mamu nyina no migiri enyo na e wo ba odikan meboa dabi enti ana onye wo ba bema so odikan enti die na dance nti a wadwuma bebre a wayi ni nyina no wuyi wo ba otoso num ana nso na de hye nsa on se kuntunu de yesum ni se na tribe na edi yemu an ehwa ne yakolechi enti na mo ho na mo se onipa bia no ontumi ntre wi ase enchine bo enti onua mo na mo so na sabe mra mo ma me de obotumi atie me no tie masaw enti me so da no ni manya anoma ba ko a otumi twa ni tiri nyina asa akosi na afi yaba wo no na madua bode se na bo ha abo ha menu enti awo na pa mi hunu ye ne nkwada brem na msha na softade no di na otwe mienu so na mege no enti wote wokem saa no di nante wo menche atiko dwenti tamwa me ye no ba bia no ye ne na ko dwuma technology na hu se ofata enti na ma me de ma no so wadwuma na kian ke obeto aso obey ni ye se etire wo ho a ya nkose kotodwe eche what is say be yi ato nte ka so moti ase nte de enti am ye nsa na no why
yɛbɛda ase na agya ebia na sabre obi nso hwɛw ɔno nso ate company bi ɔno nso ate adwasuo bi wawo ne ba ɛbɛda na ɔno nso hu wo de yi oyɛ nyame nipa yi aboa kakra ma ɔhu sɛ ɔba wei ana bibi hyɛ ne mu obetumi adi dwuma na me nso ama wo 10 me nso ama wo 11 ma wo 5 bi ɛbɛda ma hu sɛ me ba wei ana sensei a nyame bɛboa na ama ma dwuma yi ɔbɛtam obetumi atoa so sɛ ɔpɛn saa ɔn sɛ wei na ɔtwe mmienu akɔra ɛna mɛmɛ tete no ɛna ɔno nso ɔtwɛn na ɔde ne kɔ sukuu awie na akɔra nso kɔsua ɛnɛma mu ne mu sukuu kɔsuasua nneɛma bi wɔ hɔ wowie afiansa na wode adeɛ bɛsɛ ne nsa ɛnso kase ɛwɔ no no waa papa na wotete no a wohu dware no woyɛ de biribiara na wokyerɛkyerɛ na ne kɔ wɔ adwuma so baabiara ɛnde wode gya no a menyi ntom sɛ bɛsɛe na ane kɔ wiem bɔ kɔbubu no kɔ so de kɔhyɛ kuro bi so ara na ɔba a ɔkɔyɛ hɔ nipa ɔno wodi kɔ ha no nso di fafa ɛntumi nyɛ yi deɛ nti a megye ɛno no me ana mni Kwadwo ana nso abɛfa efie hɔ manyini meyɛ nsankyerɛne ɛntumi pɛ obi ma ndɛ ana nso mayi Kwadwo ɛsɛ yɛwo no nankasa no no ɛsɔfoɔ dada ɛnti wopro wompo Kwadwo yɛ sɔfoɔ ɔsa yɛ ɔhene ɛsɛ deɛ me wopro wompo obi ɛntumi nyɛ biribi kwa asɛ de biribi ɛhyɛ ne mu nti ana me ne wa tie Kwadwo na som yɛn na deɛ yɛn wɔ no yɛmfa bi ma wo na wo nso wodi agya ɔba Kwadwo mede wase paa me nso ma no atɔ ɛda mu nyinaa mo ase nti ma ba bɛhyia ha ma bɛhwɛ mo so ade me Nyankopɔn ɔnhyira mo nti ɛnɛ me ma wo mata de na hyɛ no me de mo na ma be ba no anyi mani wu woni ba on na bɛsɔ na me no po yie acha nse na mama so di jano. Let whosoever succeed me in succession know that we are Africans and we shall remain Africans, and Africans are the true children of God. Do not change the message. Do not change the message. Do not change the message. And there,